said afene kwana we ye na wo hwe ensam a abegu ne so a na tata ye ensam kase enu ti na ne waso suman e wotiri so waso suman e wotiri so we chesampa eni braba showboy e na edi agro no anyo kwanta na showboy wo we said na ne esi apre na sika na ode wo ne yam saa no wo a obekwa so afewei e wo showboy ene eye ne sunkwafo na bisafo so de me ma due wo hwe de so no na anya fadi agro ye ni agro na anumani abre ani bre so ba ene international so ba tinananom ani abre pa eyie